edeji ekuapim polo no Ghana fo bi enyu no a kire se apapa wanya de kra na kese wokoye wotimi ka putu to you my lord my honor say no wa chechim no wa challenge ya na chese enema akoye di ama ekuapim polo ne so koye so kogina wo saa ena wo hwe ne yebuagu ekuapim polo so ena lawyer ba bonte be kasa se hwe mu de mu mrasa de mrasiti ye wahu ye asam ne ye di evidence na gina so ebra nsam ne ba ne ye di court edi kan no ye hwehwehwe mahu se o asam de ebia embre be kofo de ama ye na so mprenu ne prensa sabusme ne kwa ne prensa ye hu se ade ne mu nhye dan koye sa adanse fo mo ba ye any evidence anasa adanse ye wahu ni nyina no na ekoti ababa wa na nuti ne ka kire ne se wanyintum se odi fo na ye nhwe enti ne sentence ne so emano enti odi tu mu poni ne ete so sa ade ma no na kwa wanyantum di a ene account me ense ye di gu ni so kwa adu me ense anke di gu ni so no sanke bia kropo ya afi anke mfinja me ensa ene okwa akodam na so odi tu mu se waye bɔ no waye fom so de ema court hu se ampa wonu ne ho enu nti ene ye te so ede ema no bosome me ensa na se ne fu aduokono no enti wono de wabɔmmɔden pa ye adwuma pa na Ghana fo nka hunu se eba mrasam a enye se atia ma ye ka ne tara sa na wudu asuko wo mu wurawura mu na obu afumpa na okwa na ohwa ha no wu ba bi asam ni si ye kro enti so ye lawyer ni na so hu se wo client ne ho betere na no wapɛ kwan a efo de ama no wafam no wokɔ na so ka ne se onkoye chinchin atwan ena me dipem ena me ana me de me ho maro me ho de akere me ba me yem no firi ba ye enti de yen oba no hye oyema no ye wo de onya pia bontene de a ya mansa nyina de a ewiase na ye hwe no enu nti no ye hu se enema ekɔ de bekɔ atia no eti ye ka kire ne se wonjintum se wadifo no ogitum se wadifo a court gina so edi sa sentences we edi ema no na wo kire ma no wo se woni de wabo adwuma na ogusu a wo ka kire Ghana fo se yenya abotere esan se emra eye adwuma a obia entimi enka ho asem